eduru baabi a asuomni etimi afuru onyina ne nkasa wo ho wote ase asama ye ken obeka say eya nansesem enya nansesem baabi enya nansesem eya asama asi eya abakosem a ewo ho enafomu abakosem ese asuom jankoba enu na ebe ye bono mane se uje hokọ a umma uje hokọ a umma jankoba afena pe yati what is it jankoba ese uje hokọ a umma na nso odi yankọ a obeba boko bro wow very interesting story assume jankoba ese uja yehoko a umma uja yehoko a umma hey very interesting Sabodi 1800 na ochimai edi nkuguro na woni hu se asuomfo ankobinti na yama enti wu asuomni a asuomfo ejankoba ase Matias ye kobia ye di nkunim bia baba Matias papa enye nan kamenim se abako sei bi etai sa edin jankoba no echi ase no kamenim da jankoba no obi ade so broko tese wonye honko a na de ekodi a ye bebe ye nyina beba boko tese no se asodafo no bi wu obema baabi a asuomu apem etimi ma ofie bia mu eba adikosua ekotu nsuo wo a unsuo uponsuo no ukosua ebe mmem no na tese unipa ewu ho eyi nsuo de nsuo apem ye eni nsuo no otumi nsuo no otumi ya na sese nsuo ase ye hye de hu sa nyema no wow assume ye wade na chese abakosimi a ekosu chese ye assume ye nyeni paketo akara as ufre assume a ho wani nje ufre assume a ho wani nje ye nyeni paketo akara chese mi ba mo mla ne mi fre assume so wa chese eye ni kasem papa eja mami misa apart from achimemu na assume edi domanim kokon no omadi krofofo anim akokon biem apart from mentimi nka is for some security reasons can metimi aka okon ne ko wie a yedi enkunim no metimi aka and for security reasons yende no kre na je say enyo okon ba ko pe ana anya miensa asumfo kokon ba miensa a oni nyina di enkunim so ewo kunu ma oteman nanso bra woni stop won se woni so ebinim nso bedi oni enimu na so fo twen kakra no oni di nkugu ho na yedin jankoba ebaaye na oje so broko bro tese usa so fo nkwa eniye ne wo se ye odi ye ka o nkwa sa e baba ko wow assume jankoba broko eni kasem enti enyo okon ba ko na enye miru na assume for edi anim akro na isane ahobambo ensem enti no yetumi mfa ni nyina ento eja enti no ye koso haka say ha ye jankoba TV eso like commenting session hono no fa comment no eto ase emaye uria na wa share
enso edi amaye na bibia akọ tote yipa ebasa dwumadi a ibedi wo eye kasamfoni so no onsa beka ama wahwe yeda se pa yetoa yen komodie no eso eja yasem se edi ho no mebisa se okon ni mu no anase okon ni ba ewe no ebenya nsunsanso bi wo krodo yiso ana se ye papa se ye nsunsanso a enya ni se krom hani ebi etu kwan na ekodedi se ofiri asuomu a esanse ne ekọ okon a na edi nkunim ntino na asuomfo ho abetan okay ama baby a edi nkunim no enso eho okay sa okay mame fa me fam o kasa no ka se eye obofo obi na so ya no be yi ni mo adi se on face on necessary ho no ni many issue na che se sa obofo no na sifo na chichiri kuro yi obofo no ono no ko baby a asuomfo atia ka ne ne friend mpaha ne yede eye kuro bi a no oni tuso okay e wo ho besi na ya sese ne de oh e krofodo fu se ye mintafo ye nso e minta wono nso okono oni beto oni ne asantifo no sorry oni a ene atemfo no ebeko no oni fa minta no okay ye krom ho no oni koto mema nti minta asuna minta ye mra ne ye kotoi mema ye mema ye nkanka ye kotoi ati sade esuom jankoba brokobro nti wo pani a ye ka esiri jankoba brokobra wo ti ase okay se jankoba brokobro esuom okay me da se na ye QSS yeah na ye ka we bi se onipa bi di kan kotena baabi a ye de oni na asefo na chichiri kuro oni a ne odina konye bedi kan akokro no so no ono na offer okay se oni akọ no ni akunya dia ani ekru no nya oni dia na akunya benza titi no ema no migration tab ebidi woni akunya a ohinto so no ehye ne ti se eba na ode ne ba ma obi nti obra na ode ama obi nti baby oni kosie ho no na ne ne ode akunya ko ne busuafo ani bidi ade ya nti sa na asuomu ye ya na minti de asuomu de ekosi ni history ho da e baba no okay na no metima atia sa okay sa no de na konya ebae no wantimi ankasa wo court okay ayampa tete wo bi kampa ana tete nso e wo bi kire pa enye na ka yenim sa ne ma we nyina enenchirima ye ba mu ma ye mpa ba kosem tie so we e kire ye niam bebre watre ye mfia anase ebra asuom 1642 to 1717 ani okumbia atemfo yakono asuom di animu a idi inkunim afi apema hensia aduanan mienu 1642 ekosi 1717 afi apem ahanson ni du enson ene bra asuom idi inkunim ema ochema ebinsi da asuom jankoba ya me ka no aje so ma asuom jankoba ukase brok osi jankoba no misma ka nje ma fa asuom kan enna jankoba brokobro eno no o me mu bie ni ba oka jankoba brokobra ye be refer to ase asuom okay any kasem na ye ko so a kire o se enkomo na ye de sei no uni ho a yen ni ho koso like my fa comment ne to ase my na afin so no san share efa my
Esumu yen ensuo na wɔ ha. Sɛ wonim na wokɔ yibi. Wo nkwan a woyɛ no ebe tuntum. Anaasɛ ɛtɔ da bi a na nkwan no huro no na ɛmoa no a wode ayɛ nkwan no ɛnam no na ɔno nso opene. Hey. Tieniyo. Enso na ewo kurom ha. Yenum na ne koto ne fish yo ɛde ɛnam no bi wu a mpanimfoɔ ɔhema etimi ɛpam adaka na yɛde na tum na wakosie no. Ɛtɔ da bi a na ɛyi ɛda kɔre na ɛbɔ obi ɛmoa no bi ɛmoma so na owu na ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ panim. Ɛyɛ no krase ma ɔka yɛ no kra cause me hu sɛ fish no bi mu wɔ hɔ a ade bo Bibi ɛbɔ ne moma so sɛ sika bi no. Ade na ɔka no yɛ me hu to the extent sɛ ɛnam a wakwakɔ yi aba bɛyɛ aduane. Ɔda nkwan no mu a na ɔpene. Nkwan no so etu. Nkwan no so etu. Nsuo yi nso na ebi firi yɛ nsuo yi mu ekɔbɔ nsuo bi a wutumi edi. What you say? Nsuo no nankasa nam yɛ. Nsuo no akwade yɛ nso eyiri na ekɔbɔ nsuo fufuro na ɛmoa no bi kɔn wa. Wutumi wi a ɛnyɛ. Nkwan no nyɛ tum. Ɛnyɛ tuntum. Ehu. Enti dako yɛbɛpɛ dako na baabi a ɔkan yakɔ akɔhwɛ. Wokɔ baabi a ɛwɔ bi a mo de brodo ana kwadu. Ana dɔkun egu nsuo no mu a sabiri no hɔ. They will come in their numbers. No aduane no ne sanko. Okay. Enti no yɛbɛhwɛ na ɛnɛ koraa no sɛ bɛbɛbɛ mu a ka yɛfiri apɛ yɛbɛkɔ na yakɔ akɔhwɛ ɛyɛ nsuo no na yɛahwɛ mu nam no kakra. Kane no kra de wotwa photo a ɛma. Wudina nsuo no wa bakura wotwa ɔne ma ɛmoa no ba. Ba sese deɛ. Minim deɛ. Sese deɛ ba. Because nkurɔfoɔ taa kɔ hɔ occasions days kɔ kotwa. Because ɛni kapa. Kane deɛ na wunya kura. Wow. Sese deɛ ba. Ɛni kasɛm. Nsuo na ɔka no ɛyɛ nsuo apɛm. Sɛ ohun da yɛbɔ mmɔden sɛ ɛnɛ yɛbɛma yɛtiefoɔ ehu saa nsuo na yɛka